It's official. DLFM 106.9. Yamamo akwapa. Afitu milikande share yen. Ewo Facebook no so a. Na eye DLFM 106.9. Na yemfa kasebono enchirimu emfa ensemo. Nansana. Yebehye kasebona se no. Empenifo se sabe. Se yeduru amanfo so a. Na yakaya nom. Enti mitwa me ho meba pe. Yade kasebono enchirimu ebesomo. From century, and I'm out stretch. I'm from century, and I'm out stretch. Every Bama, that's an end to himself by triple. What yes, I see, I can't tell you. Have my tuning to a chain. Niyo fatiani wo video kono kwa wajua sorry abai wakaka vinsowi si michiwe niya yanfango zivyo nina ya dio woka sema tu sala ni yana swanche obodi Yabamo akwapa. Na dienti a enyumi etwagui enyina ne sei. Yam papa ana wofo eto ne den. Oniminyamfo Charles Kwadwo Fusua enam enyumuto nti wiase afa na nyina ebono abodin dade Lumba. Yanyina eyanumusem sei yam papa aka nkyene egu. Eme wiase nyina bobna enam yam papa dade Lumba ehuo ninti. Na yam papa busua ene abedwoku a empenifu ate wo mayimu se wonom ntenase na wonom toto niema emfa ma yam papa anyimotofo hene wiase nyina bofo ba kopa yedina yawo dade Lumba entoto na yiye nhyehyeye sebe beboa na papa yie betimi akonkan na bibia etimi akoso edema ya papa echiri kata kra ewo manyim na emperefo akotena ase ekohye da esese yam papa dade Lumba wonom ediye na yiam asante mantemo asante hene otumfo ose tutu am otaso emienu ebo moden eyi ne nam mpaboa edehye dade so aba hene bafo kofi atobra otaso emienu eni abusua ekabomu ehyehyɛ dapɔte a yam papa wanya ne babi ekro dade Lumba yade be na yie ewo Kumase asante mantemu na date ne beto dwa sei Nyankopɔ yɛ atoma openima bosuma edi animu yi ne da etaso dumiensa emfempem mienu ne adonunu mu ewo asante mantemu Kumase Baba Yara Sport Stadium. Na semo ebeto dwape ena ba fontentan so ene emfoni bi etwagu saa eye hwan na ekese ya evangelist Papa Shi batu dwase yam papa dade Lumba yie no data penifo de hye no asesa na nya de papa ayie no ye betimi eye na fun mo mode ade atu ade akwa akwahye March bosom de taso edunan ewo mfempem mienu ene aduonu ensiamum na semo eto dwape ena chairman mechiro tutene onu etena adwamu edema yam papa na busua ane abedwoku a ehwe atoto na ayie enhyehye pepepe no ye dade so aba ehene ani den ede bafo kofi atobra otaso emienu endrada efre ensentwerefo nhye mu ekiremu sei saa nsensa beto dwa sei yam papa
Daddy Lumba yi no empenifo de kwa kwahye match ne da etoso edu enan e won fempim yi no ne dunu nsia no eye huruda sem enye fremasem eye niamo ho nsem nya de ansem we no ne kura ba kompo e wo mukram na ndrada dade so aba ehene nhye mu na wo frɛ ye one sentwerefo di nkita ho no o kire mu sei enya ade a yam papa Daddy Lumba yi ne date no asesanta se da mo kan na e ba so nyankopɔ ya to mam December 13th 2025 ewo Kumase Baba Nyara Sports Stadium enti wo mosre yan kan kyerɛ Ghana fo nyina sei yam papa Daddy Lumba yi no e ba so ewo Kumase se de mpenifo hye da na openima bo so yakɔ hye me ne da taso du miensa emfempem yi no ene aduonu enum munti obi anhya ne nso sa oti so bi nam baabi e ka se papa eye date na sesa ne krenim na bafo kofi atoblo toso mienu e de nsem sei eto DL kasebo enim na buseni se papa shi na buseni bia abegira ho na waka je se 14th March ane be Lumba yi no entwaye se buseni bi ana papa shi beje bia kasa asem no sabi eye mo nsem no ko to je bia kasa asem no na no matrase ama date ye di ye 13th December sabi wo bebi ezuzuye bi ana wo bebi a bra wo de arsere ne ba na sabi etu mu anamon ade aboa ekoba se eto na no masuma na se date ne be sana ya sesa no nemo so far as I sesa date no obi eje bebi ana wo gira video so enkasa Lumba yi no date no ya sesa no date ya de ma ya se yen no eno na egusu ayede ye de akopem sa atam no ti mesrem se de ekwa abontene se date ya sesa no ana no mu nya bebi a enkasa ya sesa date bia se papa shi na buseni bia abegira ho na waka je se 14th March ane be Lumba yi no entwaye se buseni bi ana papa shi beje bia kasa asem no sabi eye ne mo nsem no ko to je bia kasa asem no na no matrase ama date ye di ye 13th December sabi wo bebi ezuzuye bi ana wo bebi a bra wo de arsere ne ba na sabi etu mu anamon ade aboa ekoba se eto na no masuma na se date ne be sana ya sesa no nemo so far as I sesa date no obi eje baby ana wo gira video so enkasa Lumba yi no date no ya sesa no date ya de ma ya se yen no eno na egusu ayede ye de akopem sa atam no ti mesrem se de ekwa abontene se date ya sesa no ana no munya baby a enkasa ya sesa date bia mina mase ani a woti ye yo no ena ye titrene edema badwoku a empenifo atia ehwe yem papa Daddy Lumba na yi eso ne den ade bafo kofi atobra ataso emienu no ena ye dade so aba ehene ena wote ne nkan ti se mekese ne nkopɔ ya atoma openima bosmedi enu nda taso du miensa emfempem mienu ene aduonu enum ye papa yi no ebaso Daddy Lumba Charles kodwofusu weye ni baso dia asemben ena wo ka kire Ghana fo DLFM 106.9. ya besraw na watu milika na wahia yen ewo Facebook and afensi YouTube na oba ye de papa Daddy Lumba ne ma no
enyo o mahyehyade ama no video no e de atosunto ba obenya bi na wahwe emna papa free mu enipa atitire ne ani ntene ba ye papa fi hore mu nyina no ehu video ne da so a oba obetumi anya bi na wahwe ntisika yakopon ya adoma sede mpanifo di kan besi su gyina ye no ya papa yi no eba so ewo Kumase papa ya Sports Stadium a eye bosumi akɔhye mde toso du miensa emfempi mienu ene edununu mu eye no eba sede mpanifo esi gyina ye na ye de Nyankopon ase de aye die ye na ye kɔ sane 1 week ye kɔ ye no sa pepe ye ni na ye kɔ ni yakɔkra ye papa echi bɔkɔ asundue so eti Ghana fo ana madwuna yem tantane se ye na ye den baso life and colored ye ni baso nti ye besere wo de oba na wahye na afoforo nso anya dwumade mu kyafa fatu tirim se ye papa ye no baso na mom ensema hodo a senior man we kwa kan ye no me hwɛ se menya nanka wan hu ni pa kure senior man we e kan sem bi se ye no date na sesa enti senior man we e na kan sa asem no DLFM 106.9. Enteneka se wana ye freestyle news na oba Facebook no so DLFM 106.9 ya di senior man okaka se ye ni nyama so no picture na dia to so Anaji koyone mikwakoti koyoso Anaji koyone mikwakoti koyoso Anaji koyone sika Kwadwo so ahuni pa okaka se ye ni maso no anyum ni mom ye kamo de on de na nyuma na de in fact etu a wosen na dwi koyo so very romantic man pastor evangelist papa she and no boss anyuma no sika enti ebesra Ghana de yango po ya adoma ye papa ye ne said ye di kan aka na eba so 13th of December 2025 ewo Kumase ye mo aye ho ne ye papa ye ni so etwato ye mfa enkogya ne kran ye nto akase bo no so Yentua Kasiabone so na education director Edemo for Ukro Municipal Assembly Mrs. Dorothy Opari Beidu ede ato ya cheche form wo honum na so momodian no mo hwa mofra omo wo haw ewa kenkan ene atrom e so mo mani ekom hu ye pa na okasa ewa World Children's Day event eno so ewo for Ukro Municipal Assembly honum a omo ne omo kabiewom ewa disua mu ekabo mu saa adwumadie yi ana odi tujwa na ochie mu se saa mofra no mo yesronko pa hu hia so betimi ahwe wom ewo kwan paso esan se kobaso mo timi bomodin ahwe wom kwan paso betimi aboa wom motibi wom ewo eba classroom ni ade na hu behia se achechefo so betimi aton machi se ne be ya adesua ho nsem ebetimi akoso ye ede ama wom na Mrs. Opari Beidu esakasa na ochie mu se achechefo no emomodian no muntimi enhye sa o haw yi mu kinasa ne be ya omuso esua de ombehu se betimi abo we sanse so motime ofra na chi na omutimi efisa haw nim na omkyere wom kwan betimi afa so atrotro ne akenkan ya betimi aboa wom esanse bi mu wo ho no ma eya yare ni bi ntino ana omuntimi nkenkan ya na so omuntimi nkyero na emom omunim ade ye papa ebi krampo de du ba bia na masin so akontabuo ne so ho nsem no enkoso ye emfa ma wom ti so mbomodian na omoboa wom a omuso ne betimi aboa no ma disua ho nsem betimi akoso ye na omuso omo sresre wom no mo na monte so ne etrete yensa wom so no eto ebetimi etwa ewo mayimu obi bie no wo ne bato ho no pete ya wo he nani wo beka se me bayi wo be ba beye sebe dwamafo anase obe ya mroba bebi e wo ne to ye asetena ye de ne famu ene ne ma ye da na di kire no enna ebe ma kwa na benyina beye nipa kura sese wo ye
Iti adwuma ewom ema awofo akyerɛkyerɛfoɔ asɔfoɔ imamfoɔ ɛne enipa a wɔaka nyinaa duyɛfoɔ dɔkotafoɔ nɛɛsefoɔ biara ka ho ɛne ɛbɛka abo mama nkora asetena akɔso na edu baabi na sɛ yɛ pa aba ne yɛgye mu a akwadaa no esusu sɛ ɔkɔe ɛno na ama ɛnnɛ tramɔ nom ɛne nkwadaa bɔne ne dwuma so nneɛma bebree ate asese ɔman mu a yɛntumi ɛnso ano ya meka asɛm bi sɛ we should never give up on a child for any reason because ɔtene baabi ne wakɔfa no ɛde naba Ani a wuti ye Mrs. Dorothy Oparibe Duono and a education director at the Mofo Municipal Assembly. Na nuechi Anna Mary Sewano head of social welfare and community development. Ewa yo for Ukro Municipal Assembly editor awfo ni nanim say ọmọ bemumbu ewa mo mane so se kobasa ebi omo suban bi omo yi na di ni niam bi omo ya enkobasa abofra ne ha adwin dudu ntino mayi mani e de ama no chese mabema bu a chese mi jai ne life cry de ama no so mo ne brother bi abofra no bomodian na utai na chi na bomodian hwe na bomodian so na sha abofra ni nkran sa ne ebe ye ono so no betimi anyi nu abeye penipa na emom uyi wani e de ma abofra na betimi aha no share energy dia yedia international children's day and I am him say yan fan celebrate theme ne dyslexia and neurodiversity understanding the conditions in our classrooms when we say ya kase we mama pejami say ya meka say ni nyina nyepe fingers ni nyina nyepe sa na nkwala no so ya kiro mo ade omo nyina omo understanding enye the same thing ye we binum a omo we nim na ye we binum so omo didi so na no nkyere say omo a omo wo from no omo didi so ebi wo hono ma na wo sa conditions here yeke nti yen akyerɛkyerɛfo e was say you to me ye identified the children with the needs special needs na ye de nneoma toto akan ebi wo hono ma natural a delay ebi wo ho anikasa a delay ebi a wo kyerɛ na ade no ne understanding a delay but you to me identify sign nneoma nyina na ye boa omo adachi omo betumi egina ye ye nkasa akwala bie ni wa abon nti ye neto theme na omo de man ye say ye celebrating in fact ye theme pa e was say all the municipalities in this country ye nyina ye to me ye di djuma. Ani ya wuti ye Mary Sewano head of social welfare and community development for Ukro Municipal Assembly. Na manibo yen sem choni samo for Ibuatin ana de besumye. Yan to akase bo no so ne yemfa yani fankyere mum. Ewa hafo mantem ne mu de na yekopie mu ewa sunafo south mensi ne mu wonom aban ena musini yonim nyamfo Benjamin. Safo mafo yinka ede smatudwa echire mi say watimi ede niam ahodo bebo manipa pomuden ne niam nipa atumi anya bi ede aboa madada na setenam atumi akonka ne ede ama ade hia wonom edidem ewa sunafo south mensi ne mu ewa hafo mantem am enipa mako beboro de num 55 ena wonom nya so mfaso ewo mensi no emum edwumadi a na asem fidi ahoto a onim nyamfo de ma wonom no ebi eye refrigerators ena fridge omunya bim ena mfidi ede ebomode ede wofufuo omunya bi ede ka ho ni sika ne akyede apina de ma ade hia wonom edidem se beboa na omoso so atetenam atimi akonkan ede ama wonom na mna aban ena musini de ma ade hia wonom ewa sunafo sa o timensi ne mum wa hafo mantem ne mu ene nsentwerefo twenkomo nom ena Emmanuel osafo mafo echirim se in fact ebeboa papa se beye nipa hodo madidem so wo betumi anya sika ede abobram na wonom uchirem a Ghana mampeni epese goboa na membo na obuo no nipa biada etimi enkachiri si wodi dem se wo ani se wo wansa se wo hwene wo so betumi bibi aboa wo ho ene wabusua nti na Ghana mampeni etimi amakwan mafoto do mboye ede ma ade hia wonom di dem no eye sinafo south mensin so etuma cheche bi ede ma ade hia wonom ede dem no chirem a wo betumi aboa ema ohaw na ohia ekum ade hia wonom ede dem no eso betumi ate o chirem sem nipa pi ekwadwa nyina kwa ho a wonom esresrade a enya wonom ope efise sabi etuwo hwei enya gitafo a ena 20 senka nipa no enya dwatere bia na nka kwa ho gyina no enya ade a anka obe efise sabi empenifo se enya de adwene pe se de bia ode ohugya so ne mom ennam se mo anya nti na wonom akwagyina kwa ho a wonom esresrade
na ɔde sika ma ɔmo pɛ na ɔkyerɛ sɛ in fact nneɛma ɔde ma wɔ no mo no mɔmɔ de so de bɛdi dwuma sɛ deɛ bɛsɛ sɛ bɛyɛ sika ɔde ma wɔ no bɛdu baabi a nkutawu ba soɔ no etim kɔnkɔyɛ obrego kyerɛ ma ɔbɛsan aboa wɔnom ɛfɔ ɔmo ho masua ɔmo apɔ de ne ma pino bɛyɛ de ma ɔmo na de hyɛ ɔmo di dɛm no ɔmo ho atimi atɔ wɔnom ɔfa kwanya wei so de na sɛ ma Ghana man panin John Dramani Mahama sɛ wayɛ adeɛ pa so ɔbɛyɛ waboa na fans ahodoɔ ɛsɛ kɔ de ma nipa ɔmo di dɛm no wɔtumi di aba ma de hyɛ nso ɛnsa atimi aka bie me na president member ene esnawo sa de assembly honorable Dr. Kopoku ade abai wo so a his excellency John Dramani Mahama eje nim no o ma ya de esanse sa de se bu fana na nka ne na ema no ene wa pagem esa ba so eno mi na mu hu ade fefe wo na beko ha se ye cha se okuko ma eni pa aduanan enya bie ene se me ha mani a eni ba aduonum enum enya kyede e wa ha o de ko fie na me nia se ye se bi ede wanum a na atoto ede ebe ye nkonfo ya o ye disable oboto ye nuanum oboto ye maame no oboto ye papa no ene obo ade mu nti odidem asistem dadwe nti odidem akwanche nti odidem ade nti na sika abade aba no yensanim na ye banto de manfa mo no so motuma de ebo nim sabi onya fridge na odito nso onya fridge na odito nso kwa na san sakwa no a e buntu na bia eno na Dr. Kopoku a o ya MP for Atinafo South o say Minister for Food and Agriculture ebe boy ana kache say ye fa say sika na nto nema na ye fa sika ni su sebe ya o so ni sabako aba ye de say yo ene na be waji poma kwa ma ye tete nema na e wodo bako na enu ye say be koye aboa ama mo so say de akoa no na ye fa konya asra ban say enkra wa bonte a say bi o sa sade no ense fataye o nyina me ka ye ho na o mo aye na o so ya tene na o mpege nema mu say be ye betime nyi nkwani nyina free speech ni so da ache bi on sa be ni papa na bob ɛne a wote yi ɛyɛ apan ana musini ɛde ma de hyia wanom ɛwɔ Esunafo South mansi ne mu ɛwɔ hafo mantam emu ne din ɛde onuminyamfo Benjamin Yanka na wote ne nkan na ne kwakura mu no ɛna Mr. Akwasi Sapon ɔno kopie mu wɔ Esunafo South mansi ne mu ɔno ɛne otitre ne ɛde ma de hyia wanom ɛde dem mekyerɛ Esunafo South Chairman of Ghana Federation of Physical Disability Ordination Edma Mensi Crash so about home de aboa na otimi edi sika ene akyade de ma de hye wanum edidem ochim se beboa pa ma de hye asetenam atimi akonkane ofa akonya we so ede afutuo de ma de hye wanum esa aka akyade ne so sra wore mada mo hwe na obi ankoton ne nema bi ani da bi o empenifo de ma mo se monje na moa mo se be ya manya sika ede abo mo bra na okoton refrigerator de ma so okoton di a machine de wofufuo yi wo de wofufuo abetumi awoa ma manfo agisika de agu botom ade di da yesense gidi prekunti omu nam koton be hadwe momode anse de omu sakra mfa ndi dwuma na moa de de bia de omu asetram etumi kon kan sene se ombeton ne ma no agisika de ahwe ombotom de akogro medamase meka akire mi nuamo a omu nsaka ye ne se ma omu nton obi o nya fridge na wakoton mu omu nton omu mfanya adwuma na emfa mfaso de nya de emra se de be ya auditors ba mu mbe check mbe wi se ade we ye de ma awo no wo de aye adwuma ama mfaso de aye de aba enti wo se ye de ye sa ma obi ka ho ba se ko ba se wo koton a na se ntwa enti mesere mi nuamo se omu nsaka bi no so omu mfa nko ye adwuma na enso aba emfa emma no se de be ya ekina bi no onko gina nkwa nchen enko sere ani a woti ye no no na bogura mu awa Esunafo South mansi mo no na ye otitena ni edema eku ayate no na hwe enipa wonom edidam enkitahudie eso na so hwe wonom eso mekire Esunafo South Chairman edema Ghana Federation of Physical Disability the den ede Mr. Akwasi Sapon nene na wotie na mane boy yensem twire ni Samuel Ofori Boaten ene different sentiment mu ebesom yen Yentoa Kasiabone so na patron na de MPP amanyoko no ewa Mansia West constituency nim Mr. Robert Osei akasa e dia fa Dr. Mahmoud Bawumia gina we begina se ento no so abasa frankatuni na wo mbedi anim FM MPP amanyoko no ewa mfimpi mienu ne aduonu watwa bato nim ana odi tudwa na oche musa wo hwasa ne Dr. Mahmoud Bawumia ye ni sika sem na ntimi anko yesansa hwe CD depreciation de fa $ne ho a bibia kire sen nya ade a ono no obetimi abeye mampani anampo so obetimi abedi MPP amanyoko no anim na emomon de otai onabo Canada Japan achiye papa presansa ono no hu ni se obetimi abu amanyoko no no de nsemwe de tudwa ewa bra campaign team de ma onabo Canada Japan ene na musifo mo manso kwanta constituency nim
a mu be hia mu efa ye mfimpi mienu ni aduonu nsia ye abato no bekoso e wo pepombo so ne de to so ye aduasa bako no mu de ayi nipa obeye eye oginafo obegina eye mpipi amanoko nanim no mato ne so aba e wo mfimpi mienu ene aduonu wotwinim na bro ne omokasa no de nsem sei edituja yi baumia sa omeya sikasem no atotua no omra obatutu ye sikasem yi oba no so sadia no atimi amaso unya sika ukodwa so otono ma enoma no na ni bodendenden anunti Ghana for dia ni brei ani komu akoto amna donkodonkom MPP jin ho anye aye no kretro so Canada ba ebedi MPP ani ma baboa fize Canada yo bia odwene oman no ho ni se tiri se ba bi obekwa problem wo bia obomo say oba solve problem ni bi okọ tamale na kania sam aha wo mo oto generator kakaka ma wo mo ankran no be sikadio center no dia ma wo mo o send ni pako ekotre wo ma doctor fo ekotre wo mo oba kuma se afidi a say ade hwe akoma mu na oba siesie anu kwasem ni wo yisikado so puo siesie anu ti ba bi obekọ bia problem obi a se won ti bi solve problem ni kra obomo dina say oba solve problem ni bie odine sika no a bottom sika be buo bie anu ti Ghana nyina odwene Ghana nyina ho emfa ho ba bia wo rigi bia beko bia problem ho a obomo dan so bebua bi enti Ghana dana kuma so sa nipa we no se ye to obama no a se ne tie biara o Ghana be fa ne to papa afra alukwasa me se betimi a nka bomia obre wonani mo tra se kakra nda ekodu bra bia me se bia obasa ba fi se wonyini bia na yesesa no fi se gidi a Ghana fo ewo ni mo no ayi afiri ho ekọ fi se no obo gidi se obeba masika sama yeye na so ni tira nye sikasam na anye ama anuoma aboa ya dendenden enti baomia de kebetumi anka ya yini senchan ni yafa abanoma Canada na nuoma sesa Ani a wuti ye Mr. Robert Oseye ono ana ye patron e de MPP amanyoko no e wa Manse West constituency nim na no achi an assembly member e de Manso Adubia electoral area e ye honorable Peter Are etai de ye Mr. Robert Oseye e kan ye nachi e chemu se ye Dr. Mahmoud Bawomi omuma na kwanya no e won fimpimienu eni aduonu nanim so nko gina no monto ne so aba akodi nkugu anu ntino osra eye party achi taifoni na so montai eye onabo Canada Japan achi no monto aba no FM no meye frankatuni. Yes, na NDC for the bia no more propaganda and the TMPP for say yempe not necessary. The drew say manpanyi dibre na ye twa wo mabo na say do ye mo sinchen the bia vice na the mob. Yes, na NDC for the bia no more propaganda and the TMPP for say yempe not necessary. The drew say manpanyi dibre na ye twa wo mabo na say do ye mo sinchen the bia vice na the mob. Ti no na ye na ya kan ho bo say the bia that propaganda ne bekele no ti yemfa not na emra ye de Nhyiraba ba ye ba ne nyina ye de si ene mugase poto na 2 MPP for any parliament ya ye che parliamentarians mo milisa DLFM 106.9 chimye sansa ne nya ba ko ichimye no nya ba ko etese MPP no aba from ni nyina gira kene adidi ye ne mo ne koy Ghana for MP iti ye to ba ni be ye so ya dia so to from floating voters no mo de kan ba yanke to ma mo fa na e beto ama mo nti akonya na ba bie ma ene kwa say ye mistake bie na yesande obi fofo eko dan any other person say you are credit Japan iti hu ni say ono na ebitime agi to me my because offer MPP for kwa say yanko to abama ni ba ko a onya floating voters aka ho and obi a wotimi attractive floating voters any MPP mo kan Japan iti na e was say ye ba say si petumi ko dia na nye nipa kakra bi almost selfish interest dia ene was say ye to abama you are credit Japan na obeji to me man. Eni ya uti ye honorable Peter Re no assembly member e de Manso Adubia electoral area na manibo ye nsem choni Samuel Foriboatin ana de besomye yanto akase bo no so eni nyina mu ewa pie ye mantem ne mu na moso hene a ono ewo akem ebuakwa nananom atrenkonwa ewa pie mantem mu osabarema owusu beyaman e de nsem atodwa echirimi se Ghana mampeni edi sika botene 150 million edi asiwa say or the Emma National Anti-Illegal Mining Operation Secretary so monye tweditia e kan say 9 months wo monye
na wonom emfanko emwa na galamsey ya esay oman Ghana yensuo ene yatena ye no eto entumi entwa na Ghana fo beka ya emfimpim yenu ne adununum afi ne emfimpim yenu adununsia akonbo sika osoafo no ene hwe oman Ghana yesika sam so Dr. Akasara to ba force ne kotu dwa no ekiremu sem aban ede 150 million Ghana cedis ede eso no beboa pa na galamsey yatimi akun atolase ewo oman Ghana na no na kasa na wokiremu se da biom ensanse na matren kunwafo na mo hwe ensase ye so na mom emodode de eya aban dia na oma yatim sese nso ahomambo kuro nyina nso ehye aban nsa endigana mampani ewo tumi pa sese bi obi edin semhunu wo manyi mo bese wo man Ghana dachi a adenti na mampani emfa asrafo mesrachejafo entingu krum na galamsefuei onto amoso were na oman ye hontoye na otwe sika boti na ntisa be yimpuntudwuman ede kome ya disika ya bom seto ase ne kwai osabe ma beye man ekiremu am ene wonwa pa ababetu ni hyepa ede gwakoma bom galamsey no eto atumi atwena passe betem sika ntise ede akoma nan mofoso omonye enkotol galamsey ma se de nyamianum nukure ni in fact ha twen o kirema yensuo nyina sei yakwa ya sei ya kyena nya nyina ye bisi basa o mampeni de droid ese okeka ho na odi soja eye bibi na ujai sei ye disika memba nipa bi o mo gisika ni di afaso bi ama so emfama oman osaba ma owusu be ya man ekiremu am ofa kwanya we so de afutuo de manana na matren konwa wonom so de omo ho de hye galamsey otuo mu se osra wode mata waye bi Agyei ye kase waye bi atoaso emo akram galamsey ya de a ebe ha Ghana nti opamu nyina chew obi anyai na obi na fom de galamsey na ye ho de mo no nya ba akofo adwuma obi a ye na fom de be bo na galamsey no yatimi atuaso ma Ghana ya fa yentuma pa efra se wo man mosi asase no ohene dia ne mu ne wa asase na se no ya man dia nti saba mosi asase no ohene dia ne mu ne wa asase na se no ya man dia nti saban wa dia wo na wa asase no no obi bewi a aban na ebam eno nkire se ohene ye men han nso ohene be na wo police na wo soja na wo hwe budget e bai na ban twa 150 million plus say what they cook at galamsey okwan ben hye ben no mo de gu akwan eye se ehia se ebeko no mo hye no ne de denti na 150 million ka betimi asi school dan bebre na de a ye betimi asi anon ye san akofa sika pudo se ye de kokko ka betimi a aban de obi nya agudi etu ansa esanse me na me de akwan mo fa so na mo fa munyai na fe yenhwe kwan a ebefa so na ya hyehyɛ adwuma bia ya hyehyɛ ze hyehyɛ no ba yia ba mama no anya sika free gold no ama mama na tumpɔn na fe de ya tam sika pudo se de kokko atia no okwan ben so de be na ekom anti de sika no ekɔ akɔhya so bia ban de ono nim hyehyɛ a wa de agu akwan mu a o de bɛko o ma yeti ase a na ahemfo nyina so fo mo nyim ma stress ahemfo mo de mo agi galamsey mo so mo nyai dan se so sai na so pa ma ni ya no ma mfata se se odom pa me de ma babu ni se sikantem pe amwa ne kwakura mu no na mo so eso hene ekiremu se yanka nkyira Ghana de hye pa se o ma na yatimu no nipa pika o ma na adwuma ni Ghana ha ma mebunu ne pinya adwuma na ekiremu se nya nokre enya nokre da eyide enti abasa ne se yempanifo no ato kuaye agyegye mu obi kwaye kua pe yesesa bi nipa wa mobra na abrabotwa ne ma ne sikua enne ka ho bemenne ama Ghanafo ye bobra na yesu se adwuma ni kure mo kiremu am san kampanifo to mani ekokuaye ho pam edi sika de hye kuaye mu a enkanyuma Ghanafo benya ye no enkanyesa Ghana mebunu etukwan akobi manso akoti ahasuo ansewa padwuma yem osaba ma owusu beye man ekiremu am Ghana de hye mo sika otototo emfidi akese ema nipa kotu galamsey aka wotum de tom fidi edi sikua eka bebene benya adwuma ye ma bo ma Ghana mebuna o menya adwuma ye no eso atumi atwefiri se o man no nakopo ayatom wa ma yasase bede esikua wo so eyeye edimo mode na monja excavator ne to na momfa sika no entom fidi beboa na de yekua na mebunu benya adwuma ye mo man so yakua nim na mpuntuo atumi aba no kwasem ne se me hye sika patia ana me hye sika akomode a betumi atrase no kwasem ne se me hye sika patia ana me hye sika akomode a betumi atrase na mo yonipa bia ntimi ntrase obra onye nsuo no
ana se wonya duane ni nkwana ti mesre mabu no se adwuma ni ho maka ne mpem bebre be ma me se adwuma ni ho me ne omo nya adwen se ne sadia se ne na kakro no ono so beka se adwuma ni ho di no kobo kro ne omo nya adwen adwuma ho pa eti ampanifu a omo di omo sika kese atoto machines akese emi yedi tu fom no omo atoto machines no ne enfanye kua ye kua ebenya duane edi bi kura akwamono ne kane no ye ko suku koda ne Esikuyayo and idea about Oman Chido. Bruni said agriculture is the backbone of Ghanaian economy. Now for backbone, now for why a better baby growing as I say, will be okay. The minister said, Send you be a canoe, Yankasi and Twagudia, into the council. Now so to a good year and scanning in area. I feel you have the anini. I know when you so and no more. I know this kind of Mr. Mabuni said, Maybe my drone, face you are, maybe a bit him, face you. Now your money and all for Goya. Assassin of you, and you may say, oh, assassin, I'll be to machine there. Can I afford the answer? Nedo, did I say kind, and I brought a multimeter machine there. Just somebody me to trata. I am former Nhyiraba. I'm headed to Nhyiraba Common on Yakotonjes. The sensors in the city. Now, near to Udia, a wood drama. And you'll be the free baby between you. And a yenia and ye kunkumi your home, a war may you. And ya would ye a more so hine out on the war. I came a buakwa namatran kunya. I will peer man tem the day at your supper ma. Ousu beye mine. A man boy. Yan some training. Contain Kufiopo. And the different appear mantemo, a besom yen. Yana way so near Mama Drencha Modia Baneto, our Facebook on eso. Na Richmond or Hene Kujo at the bar, and or say, or my hapa no offer. Or say, I did the one for Nhyiraba Kwadwo Sammy B. And Adjoa Agyei Sikapa say, but more the pass on man, Motia life, a defeat dotua, or so they are Nejumadina Yepo, Edison or my Concron Ghana. Na Junior Papa said, the Abano say, good afternoon. DLFM o mayamo ne adwuma pa yebo esmo men na star boy e dia ba na wo say ka se bodi mo de pa no hwe live e di fra hafo mem airport me da se me wafa se na James Ali Okan mensa e dia ba na say good afternoon yenso ya da se na Sweet Elizabeth me wafa se dia ba na so maya ha in fact na wira ko papa daddy Lumba da yie pa yakopon fa okra emfa ensie se ye be hia mu ebiu e wo sra himam we every Sweet Betty and a different Lebanon zone 4 and what the ebaya na Asante Emmanuel no dia ba no say my hana dear news in fact e ka se mo de portion live e the free Accra Medical Center o se ne ontumi nyai DLFM tie Davis and ma pa ekoso ha no no e yenda pa no se papa shi dia dia waye no wadi ne ho ya pam na o say ba e dia ba no say good afternoon no wasere sa na Joseph eye gbana e dia ba Joseph gbana o dia ba no say Daddy Lumba yankopon fa wokra emfansi ne wasu sam na day kofi akono e dia ba na shading pen ye shading ne ye hwan shading a ye shade obi a ye adwuma se de ye ne na Janet se wa dia ba na o se yankopon emfa yem papa Daddy Lumba kra ensi no na asumdwie mu sanso na Esther eye apaw Esther ampaw dia ba na wo say good afternoon DLFM 106.9 kasebon na ni je ho pa Bibi kaswa de abano wa say in fact kaseboni mo de pa de aka no enya de metuma kan ya mihira opi Honorable Frank amankwa ehwe life e de free ketase na wa say mika say de ketase odwura afahye ne de atwam omo de yankopon ase obo wo ho ban na ketase afahye no bibia todin na ohaw bia ntumi ayden ama wa say Steven opoku kwabna Chicago yaw obobo enefo mo ka ho nyina tim ni nyina no o de ncha kase de mampass mo boaye na ketase udra fashion bibia kon kan pa Honorable Frank amankwa ene wo so wo chia na Barbara Kranten de aba na wo so wo hwe live e de free akom na wo se nche akese enkoma ne Lovely Anchor wo se ade yo Nhyiraba Kwadwo Sammy B the one ene afin so Adjoa Agyei Sikapa ahofedua wo so wo kira yen na Tony eye chemical de aba Tony chemical de aba na wo se priest wo se stop calling him senior, he doesn't deserve it. Friend senior on fantasy friend senior. Ma take us your body idea, se musemu for your mace maybe entry se mu edi ema ye. Champion te de kopie mu e wo Facebook and afisi YouTube makase bono wenya bi e hwe ye DJ Sikapa echinchim efreni froma edi ma fia na musin. Sanso ena senior man o ma moral support no what newsroom eno otobo be park so ne den edi
DJ Hitman Mr Prince Open na kenka for ye sinkonya beso no edi ameje so eye wofa o si ade ayo di one in Nhyiraba Kwadwo Sammy B mene Adjoa Agyei Sikapa ya kwe program na eba na ye friend sen DLFM why na di eye dwom training di madwuma die no na Adjoa Siuki aba na Adjoa anyo no ko eye show yo ne hwan na eye Kwame Efum na afei sexy journalist sexy show no odwuma de bia odi wo se ye friend sen eba na aba etekwa na ateko dwuma de we ne atua bo ase na odi udi ne ba na ye den ya kirem di amount ye kirem wi a 90% ye dia oha mu kirem den aduankron ye dia mebo a enya mu de ni bia se kutu se bebam mo de ne oha mu kirem ba de se dupe 10% ne de ni pedin din senti betumi aba se defense ka kra bia no ye mo de a so what ase ye de na ye 90 no Kwame Efum dwuma de nu otai ebo ne homoden wo so paato onwom kirem kama se na Adjoa ye ne pepepe o ya de pa eno so womnane kakra fama no Aguna PSA odefo buamponsem nana odefo buamponsem nana sebe maka ya okopia himfie de ne tiri ho de anwi kakra ne beba ho abodwe sense ontumi nya bi enya media ni bia o ontumi nya abodwe seda si edwa metiri ho nyina fita akura be san aba Kwame Efum ye tiri ho na mfu bi o me na meka kire o ne tiri no omode we decide egugugu so a woni mu we decide edo na edugu afuo so amfu bi o no kakra kwase nti enwi kakra wo so na sa wawie onya bi nti omo no ho ban ohwe no bankoye predation man tiri ho enkotutu be ha adwen na ye ko na Adjoa si na pams ana usura chira na he wo afare mi suro hwi e frɛ man suro ja me ne ko vitela na ye ko na Adjoa ba radio no wa na wo ye den wa na oto otena se pe anya odi abi wo do se kan be ye wo den na mra ye den se de ye den na Adjoa ye obi a hu se tuntum so owio no oso wai ba atre no ho ofe pa na otumi huro pete na waye den na wa woso ope fans ya man fans pa hwe show no kro me mesrew me yamon mlane na yenko achire mu hima efifi mu hima enkeche hima radio mu ya santua Michael Jackson papa no ye kwe na Adjoa Siki na pamfo ena be som free sam pempense kopom se no miensa bebo imamu nyina mo enitia adehye